Senya uradi never mafaka tamfwe nyamyo. Ayimi aframa ni mo ya duasyo. Ani no media ya na me bama wo. Wani ya. Ebra ye call ye nkata mpaso da suom no osuma na bofo ba ye nchen no ebe wo aye no wan charge yen wanye esika bia ose ayeyi ampa ose nkamfo ampa adwumi ede ose bra na ebeji wayeyi adondofo awurade wo nhira mo da amen sabre yentoa ayi adwuma so yenko yawo nyame bia wa ba ye ho ba What do you say?
Atamba ni media sino. Niwe Namibia. Wanwa nebeha.
Say, Yeni Onyami bina enam, or you are Dumakuma boss runa or boss as ye. Na chinin and nim abodi be any honum. Na essay and say, ye yina ye, essay and say, ye come for no. Unsland, ye gusua, ye the eye, any as that jom air come for your young copon. A jumimu one tiasia, said ye a radia yono, ye mano amu ampa. Disabri adon the four, young cosua, not young fa a ye jono, and fine share in young copon and yanko. What do you want in young couple?
What a move as singing as you. Assassin as you.
Nti wakacha say ma yensuro na oni yen na ewo ho obebua yen obehye yen enmonyam onka yen da yegusua de juntuei hye na enmonyam yenmu se obefa juntuei so abubu nkonu abia na obefa juntuei so apai wo kye ne fa ahudie ene akwansan de adom yen kra ne npadua koso a hwe yen koso a etie se uwo biribi kakra obetumi de afa ahmatrofo so 0256904970 na onso wakoyemwa kakra bia nso asade baya ochina bi nso yebetumi aba sabre adwondofo yegusua ye de aye adwom no ehye enyankopon anuonyam ye adrusu no yenko ayi I want him.
Ena ye be ye mbofo no aye ewo ahodim mu nti Bible se ka obofo ewo mranti brem anama ba brem ansa na eda bi ye bone no aye den atu minu mienu awurade nka yenda amen ndi se oda so tiase na ketrema da bodwem moja edi minu mienu afrisane a ahodim mu na sese ye kanfo ye nyankopon na ye hye na onyam adondofo awurade wonhyira mo da amen sabre ye baba dane echum no aye ne asedadum no hanum na ye de ba na wieye na echum a ye de sere ade afiri otumfo nyankopon nchen echum a ye de nam so sere bone fache echum a awurade te a ofaso kanyan no ho awo yabra bom ema de awuo etumi eyeyie no sabre na saa echum no aduru ye mom pa ye na saa adum no emra osoro ne asase nyina awura ona oye odom akoma ye yiwa ya kanfo a hye otumi kesi ndeba no onyam ebradru say yade ojonto epa wo chao ebradru say yade ojonto esra ade ye mobro hu ade firi wo nchen ebeti sa ayaresa bambo awosem adwumasem akwantusem nsam modwa ye kase ye kan baako adaje bebo no miwura ebrani nie fa adwumi so ba ye okra bia won sankyerane ya hwefo ne ya tiefo enyina fa adwumi so na ye nyina enya nhira udi nyima no nti bakoma yenda amen amen ti sabre mi gidi se okọ obi nchen akwaji bribia said ye wutie bia no obebre onho ase e wade nyinam na wamma nipa na hunu se
oye kokroko oye kese na ye nyankopon de na ye hye na nimonyam a na ye hye na nimonyam ne se oye oba de na chi na nim abodie bia ni hon ndi sabre ye de atwum a se papa ne ti a obekanyan na ho ama yen e wo yade sirem na waka ye ne yahwefo ne yatiefo ndi sabre wo ya dundufo panyin ko ade ye besere bibia afra awurade nkyɛn na adwum a ɛbɛma amansan nyina hu sɛ ye yɛgye bibia afra ne nkyɛn no wɔyɛ amansan bɔfo saa adwum no yɛnkɔ abɔ mrane sɛ wo abɔ mrane yɛwodie o mrane sɛ wo Abadia bomrane brane sa brane sa o omwe brane wo Abadia bomrane brane sa ohine ya bro Abadia bomrane brane sa Ya brane brane so ya wonkwana brane so ajo abomrane emrane so ulandi mi bohudi mi bomrane emrane yawdi wodun ankwa Abadia bomrane brane so Abadia bomrane brane so Emrane wo Abadia bomrane brane so Abadia bomrane brane so Abadia bomrane brane so Adua kuma ya frawa dienso Abadia bomrane brane so Eya ungo brane so Uradi otimrukuwa Aja bro Onwo boafwe ya bro Inya baby si ania to twin down for dweja ne dom slow Abu abodi Asa di fo ma bomrane Gropa mi awona timruku ya samrane Wachini wanim obi antisa wo jay wo kuba bro Adua kuma ya frawa dienso Abadia bomrane brane so ya ungwa Uradi awuti abanwa aswe Sanyo Yadie Omwa ya juwadie utienga Onyame otimrunkumwe afrafra wo Ati kribim so anu onyam hine jai wakuba bro
Everyday, so giant and funny and walk about. And now, not John, do the Akunda no Jay, a frafro. Yeah, dear bomb, running wall. Yeah, dear bomb, running away. Yeah, bro. I'm dear bomb, running so. We are dear, your flower, dear, and so. I'm dear bomb, running so. I won't go on, and running so. Emrane esano ampa adundofo yenum nyina yadwen osuru nyankopon hiramoda amen sabre yentoa adwumna so sadio nyankopon do wiaseni baba kro wono mai biara obejina de no wa fanyira
Bosa wadi ase wiase nyina ne se da nkwa na ode bedom na tiefo a ebre wo ho asena etie no enti ye nam saa adwumi so ka kire obi ase se onyi awurade ni ya kosoa na ma wanimra ho so na agye awurade di oyi wakoma so ade ma ho na esu yie na se unimu nu a opia eda no ebeyira ma ho awurade won koma yenda sabre adwondofo yento aso woni pada sania oti woni yede ukralidia awewo anaji woni pada sania oti bia siri yede nia ukradumwa awewo
Na yensuro otumfo nyankopon na yeni na hyede so na osuru bom na asase jeso a oba be fa na hotefo a yenso wakan yenso so aka ho na sese ba mu owuo ba beto ye basako mu a ye kɔ asamado a yenya ba bi pa kwa akɔgye ya home kɔpon sɛ ye nyankopon besane adwondofo awurade nhyira mo sɛ mode adwom a ɛkasa kyerɛ yɛn kra eti yemu sɛ yɛn kra no ɛwɔ ba bi a ti yɛ dane to a ɔbɛkoro sabre yɛnto aso Owutu wa kubekuri Sayaribo wa kubekuro Ndiye wo tuwe wa kuna kubekuri Owutu wa kubekuri Yaribo wa kubekuri Tanzania wa to wo Minie Agona
Owuotua onkwa na obekro awurade onhyira mo ebra otumfo nyankopon ka se hwan na obetimi atenso ano na no nanka wabrɛ me man asomdwie na manam so de me man bɔ ne de akyɛ wɔ no bible say osoro yɛ de kɛyi taidin osoro taidin ne dɔba no gitum na ebra oba ya otumfo nyankopon ɛde ne hyɛ ba mu owuo nsa no mante sɛ bɔfo bia ɛka ne ho ko bi owuotua menu mienu a yano a owuo no ato ye no yenko ana yebekɔ nti sɛ ye bribia mama yenhwɛ ne ye na sɛ yɛdane to a yenkra anya nkwagye ɛde ama ye ho sabre ye bɔ mpae Mary Ofosu otumfo nyankopon a ɔgye de ɔyɛ mmerɛ firi de ɔyɛ de nsra ne nsɛm no awurade nyumfro bɔnefo nsɛm na de ɔhwehwɛ no ɔma ne mmerɛ mu na wodane to a awurade ama nkwagye Yesu tumi ntie nsuye da amen Amen. Justice Amankwa, Jackson Amankwa, otumfo nyankopon ohu onipa mabo na wagye de oyemre firi de agency na nsɛm no awurade nyumfro bɔnefo nsɛm ɔma utumi a obetimi de anante wɔ nanim ade nukre na de awurade aka fa ho no ɛno nso ɔma ne mram Yesu tumi ntie nsu yeda amen Amen. Ya owusu a onyame a ohu onipa mabo na okoma wonipa na osiesie onipa no awurade mfa de tre na eso na onsiesie o na nea wohwehwɛ ne nea wosira no awurade ma ne mram Yesu tumi nti na ne onyam hyɛ no ntrada amen Amen. Yegusua ya to aso ya de jonto akasa kyerɛ yɛn kra sɛ ɛyɛ da yere paaso awurade hyira yɛn yɛnya wiase ade nyinaa ɛyɛ de ya yɛbɛsan akɔ yɛn kra akyi enti bra yɛ te ase yin etwase yɛ ma yɛ ni da hɔ twase yɛ tutu ya na mo nyinaa de si ba bia awurade pɛ na ɔsoro bom na asase gye so a yɛnya nkwagye ama yɛn kra ne nipa bia awurade nti ɛda Amen. onso betimi abo adwumadie yi ɛde afa ahomatrofo yi so 0256904970 onso kakra bi a obetumi bia no acho fa bo adwumadie yi na onua bi a ɔhwɛ onua bi a ɔtie sɛ ɔsan firi bɔne bi ho a awurade nso so ɛbɛhyira me no mienu na ɛnuonyam hyɛ aka ɔno na awurade ɔntie ɛnda Amen. sabre adwondofo mama yɛnto a adwuma no so Abia matintina Orawini ready manamo kwake Ready matintina kodro akwa we ready manamo kwake Mi be wo ma ready ajimia minimo minimo minimo
Bewada, Minim Babia, Bewada, Babia, Bewada, Bewada, Yaminim Babia, Bewada, Yaminim Babia, Bewada, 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 Glorious and Bewada, glorious and Bewada, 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 and she will never come. Bewada, Minim Babia, Bewada, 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 Yaminim Babia, Bewada, Yaminim Bewada, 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 Adeja Bewada, Minim Babia, Bewada, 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 Yarida Obo, Bewada, Bewada, abɔdeɛ biara nim baabi a obewu ada nti etwa sɛ yɛbrɛ yɛn ho ase hyɛ otumfuo nyankopɔn ase adeɛ a yɛsrɛ fi otumfuo nyankopɔn nkyɛn nyinaa ɛyɛ nanso sɛ yɛwu na yɛnya nkwagye a na yɛabrɛ agu ɛwɔ ateasefoɔ asase so a yɛbaeɛ yɛn kra ɛnkɔ asomdwie mu yɛn kra bɛkɔ ɔhaw mu nti ɛsɛ sɛ yɛfa awurade ne yɛnante n'akwan so na sɛ yɛdane tɔ a yɛnya anidasoɔ kɛseɛ a ewiase ntumi nyɛ ewiase ntumi mpepa mfiri yɛnim nti mama yɛn nyinaa yɛmfa yɛadwene ne yɛakoma fa ni otumfuo nyankopɔn akyi na osane a wama yɛn kwagye onti yɛn daa amen yɛbrɛ no ayɛ brɛ ɛnwom no ɔn sɛ yɛwɔ de nanso so no yɛaboafoɔ no esua
enti ahanom ɛna yɛde adwunto no dwumadie nyinaa ɛbɛsie nti sabre ɛyɛ True Faith Church International a yɛwɔ Kumase Afrancho Heman a da biara da ɔbɔden sɛ yɛwada anɔpa nɔnkron yɛhyiam ɛyɛ mpaabɔ ɛne yɛyɛ mpaabɔ da kɛseɛ na yɛapɔn 1:30